Yo sabre ya chia nipa bibre bi a wotie en sabre anese ne ye bisa ne se wapom te sei bibia boko ne nyina ne se manura ye no ekasai efa eye perpetual donkor sofo maame onyame kasa mafo ane okonfo Agradaa aye na Agradaa wonim ema ye babeka ensem no ebi wa ye hye se wiase kukurukuru ni gyae a ebema keka ye kanso agyae ye hye no kure nyankopon se kwa na de na ekosoro enti afi de Odomankoma ye wura nsem no mu dito sabre se won subscribe ya hwe se oba subscribe Odomankoma TV na watimi ababeka sa platform we eho yeda obi biase na wa share na wa like maybe sa atiefo se ewiase esum ene han de wai ena kyere ne nyonko ekwan ewiase esum ene ehan de wai na kyere ne nyonko ekwan wo bebisa se edienti ne Odomankoma ebisa asem we ne nyina ne se wiase ne wose ye de to no wan fa nto ayefrito ana se wo fro soantie kan so a esi wante ade ekwan enam so a obi ye ne fie yie no esai obi nso fie ewiase aduane a wono a ebehye no wo de tu jam so a demara yenko ensem no eso ye se mayo mieni ne kofa won tokobae eye syndicash ene Nana Brown metumre bia na me kyerkyere musie no ane say ebra Nana Brown ebe Nana Brown ya ye nyina nim se nam syndicash so ebra no wo man channel ane ma Nana Brown eba be ye Nana Brown ware wiase same ho jame kwa na wusame ho eti sa wo wiase ba bia ne de sa enam dwiaso na homa ohunu soro ende sa obi kura timi sabe kofa obi efre kura ba kuro kasem na nipa na ba bedi yie na no nipa mu ahia no ama leta wono ono akwakotene kura ewo musa ensem na ekoso no eye konfo Agradaa ne perpetual donkor ene ye ba betena ensem ne so asem nyina ne se wonim se ewiase se wo yade na ade na wo ye ne se edin bi da wo so a ebegu edin ho fia e wo se wo ma wadwen ana wo hu nyansa na wo gyae montie me ye weye ya mansem bi wo sa na se ba ne se ye mu ansem bi wana ase yankasa ne ye yagye deleta amanfo mame enchiro ye tumra Odomankoma tumla ne ya kyerɛ osie de entie mame bisa ye sɛ sum ne han hwan na ba kyerɛ ne nyonko kwan no ene sɛ eye maame a ye fɛ ne sɛ perpetual donkor eye onyame kasamafo a ɔne frɛ ne ho saa yes nyame kasamafo ye Odomankoma ye bisa sɛ enti ne ya wo ye ne kwan ya wonam so a wone konfo Agradaa enti ese wo bia ase ye frɛ na se onyame kasamafo no na dwuma wo se wo ye ni na ese no na fatana na mame kai wade bi sa maame perpetual donkor yi anna eye manase nom bra kwaku anan start expose woni Canada Japan start expose ewo ye fra ho say Net2 TV samobeka ya the seat show Net2 TV best some months ago sa perpetual donkor we ni manase no mbabeka ye say wo ba wodifo bi a ye fe ne Ben York wo ne sabra wo enkoko kulam ani ye for citizen center
sofo no sabre o team was an near friend say Ben York was say Wano maame ne ba ne ho saa ba be nom agiramoa moja eso ba be pe powers se mo be kai saa asemu ya e ma Ben York nso kwaje akwankyere wo odifo ana sofo ana bishop Daniel Kwadwo obi nim Kwadwo nyansani ho e de bre maame e ma maame nom emoja no fede gadochi ansane maame e baba betu kwan oteye no yesi afre nyame kasamafo e no maame antimi ama medina hwe tina ye hwese no kra no ko baba ka bibi e wo ho yedase anche bia ene woni manasi nya ntokwa ene we kan we ya kan no etu na sere na bese abasa ama no kra ye mba be kan bi se manasi oba besia ye ntwa ne mpo wasa what you say ye ntwa oba besia mpo wasa ema ye bae ba be condemn na anuanom na dofonom frinyambo a wo cheneko ye be drop nsemu a efri maame e fe se pepecho donkor ensemu a sabi afie ni masem ensemu a yetan ensemu a yenyan obi a wo friend who they are call himself as a prophetess na hwe say sade we free wonipa se nyame nipa anum eba so esafatana so esafata ana enipa woni na nyano Sabe ka frache o mpa aduasa ho wo ye komfo okom wo tebosom ho wo ye krededede wo te komfo ho wo te akom ho wo ndi okom eti kakamia se wono de nka sabe ka frache o wo te sum wonim han eti ka wo maame de nka wo de sabe ka frache wo de wonim han wo de sabe wonim de wo de wo no sabe ka frache o wo na wo se se wo ye nyame ekasamafo he enadai Odomankoma ye kanepo achire perpetual donkor say efiti na kro wonyi sa nyame kasamafo ni free ne so say din na wode ato no so ahoahoa ne ho no wonum sa bible kan asem bi say wo say wo kaikare wonum nim kire nyame so mpa boa papa mu ahoden ebi ene perpetual donkor ewiase won se ohu ontokwa ko a nyame won ko bi ma wo etodane se wo frɛ ho ase nyame nipa you have to be very careful and so when be honest amane ni be honest say ba make sure say wo beja wo kona ma nyame but we there boot for boot bumper to bumper adie ye me ya pa bo me no ase man panifo mie no hwa wo oba part konfa Agradaa nso wo ewiase yesi se wonim wo betu ye kan se ye pam pataku wie ansa ne yatumire chiefo wo ye oba pani obu ho o respect ho se de abribia wo kan no wo se wa bobra wanya de wo se nyame hire nipa ma no nyono na brabom ba won se wiase eniema mo ye no social media ne no hwa konfa Agradaa wo nana o mana wa wo mo no wo mo nyina mama ebeba be hu ne daache ho Sadia na da social media, sadia na da platforms, sadia na da nkrofo awro ho dan mabia na dama bia no momma monananom enyina eba be hu sadia we edin bi wo sana se nyame ma odin hirawa eni kwansa wo bomode kɔ karikali edin bi asabe ebeba be gu ho fi ensem bi a eba be gu ho fi ewiase se wo bodamfo hwadwale adwale o hwadwale adwale na se wo bodamfo ba na oba be yi entoma na wo de asan adwale na no eko na wo so do ho ahuru epie edi bodamfo na chise wo kwakwaje wo ntoma wo ne bodamfo no hwan na abodam atiefo se mutie mi ya mo ankasa mo ansame comment ne fefefe esai se bodamfo se wo hwadwale adwale bodamfo atwam na wo ba be yi ntoma na wo de akata adwale na no na se wo ba be yi adwane dimnika na wo do ho ahuro sabe nkwate dontwe don na wo di nachi ese wo kwakwaje wo ntoma wo ne bodamfo no hwan na abodam se abebuwe we be koyi ama nipa tene ase a na me pese meka esi supo se wo oba part se one respect wo ho a ene no kra de onim sabe ka frache o sade wasase awugu ho fi no ne sade ekoro no ene wanhwe ya wonim wanu onyam nyina no ebeto foma ma sabe ka frache mpa aduasa ba fa kra twene to so me hu sabe obi sabe petwa donko me
make kind of posse Odomankoma ye hu se perpetua donkor sebe kafra chempa wiasa maame no wanya baifo na ne ba bi ne so wanya baifo pa kai bombo ma na ne ba bi ne so efise de ntia ye kan de we se wonim hwe enye konfo Agradaa de ntokwa ne bayo enura ye di kan bo odio ye kan say na brown ebo modern de ba bonten chese na free Syndicash kokwaji obi kuno nipa ne se wo gya no wonya broken heart enura ye boy ekire mo platform we so na konfo Agradaa so ba ye program wo ni TV station ye Tender TV ye talking point ade chinye na sofo maame perpetua ebo modern chance ye say sabe we expose konfo Agradaa wo dinatem wo dino atem wo dinatem pa de mu ozan wonim eno ne nam so enti Syndicash na brown na omonsam so ne nam so ama sansam wa nyina atimi akwakoba mo de nka mo yempanifo yenim sabe ka frache o mawo ama mo manso awo mo ye man panifo asabe ka frache enkwala na eba ne nchirima no youth no ehwe mabrabo so mutu nkrofofo afutu amade man nkrofo social media TV stations awodo so emma sabe ebi mo de bobra na samu amutwa mo ebe ya mo hu fise ya ekasai so etom kokwa nan ya wote ne baabi sabe enipa o mo ba betwa wo perpetua donkor on be expose no mote ho na kokwa nan be makata chi sene kwasia mpani obi a wo se wo ye nyame nipa obi a wo se wo ye nyame kasamafo obi a wo se nyame hunhum ati wo mu obi a wo se wo na nyame kasa o kasa se wo fie ansa na ewiasa fa na nyina ate saa bra wei saa kasa wei saa ne ye wei saa brabo wei efata nyame nipa na sa won subscribe Odomankoma hwese wo be subscribe channel no subscribe na wa share dwumadie no e de ama wunua share dwumadie no fama wunua share dwumadie no e fama wunua enti adofo ma mutie mie ene wo mo hyehyɛ sumase asabe kafrache o ya kan say titete sumu hintadua kirefo mo ye duom de ye kan nene say semu nimu a perpetua donkor na sam nye de Odomankoma mo ni twa say wonim se ne ye kode bia be mo hu ne atwam na sam nye de sa Agradaa ni di kan de asemu ba yanka be fa ya Agradaa but kwan nam so a wo ye nyame nipa enka wo de enka after ka anyenye bia akora no sebe ka frache wo enka wo be sene ho wo be da ne sebe abo agiramwa enka wo kraman epo wo ne nka agiramwa so wubu ani pre ba wo de ankoba ne sa wo a wo fra ho so odifo no wo fra ho nyame nipa no wo fra ho nyame kasamafo no afadie wo mom na wo tutumutuo wo na wo ma bombs ahodo wo na afadie wonim wadane mu peking kran wo na ukita doma na ebo ne so ewo so ne se kran e kire nipa se yemra mehwe wadaja e kire nipa se yemra mehwe wusu e kire nipa se yemra mehwe wo ban e kire nipa se yemra mehwe wabrabo wonim Bible ne kan yo wo se mu nyuma ne bamiyade ahumo mo kasa ne bamiyade ahumo edi se wo firi nyame a ene ye biala wo ya kire platforms le ahodo social media platforms no ka hu se nkrofo ehwew na damma bia no saade a wo ye ne no ebebu abekita wo kira adene ka Agradaa na won kwasor no adene ka wo ma wonu mom nya ne wo ye Agradaa na wonde woni mu nyame no adene ka wonu nya ne wo ye na fedi obi a wo fra wo nyame nipa wo be wiasa be preach platforms a kire wan ani frafo ne betio me na meka ani frafo ene wono aso asisi ene betio efri say wonim ye woni ye bi wo sa sabe oni pa ye baifu a mamenka let me tell you something so obi ye baifu a ho anya se wo tu akosoro ne ehu so ye baifu ma woni ye bi wo sa be kire kan say asema manase no be kan say wo be no nyina mo mogya wo sofo ben yok wo sa won kokko citizen center kulam junction no ne chesa asem ne no kure say perpetua donkor wa anya baifu so na wo ba bi ne so wanye baifo pa gban ya maame na wo ba bi ne so adai asamba nipa ma ate woni wo ye sofo wo ye difo jade wo ye
manasi ba ye be di watem sebe e de wo dross e biribi sa wo be kaya social media platform ya so obi a wo so yodi for wo wura wo ho eyi wo dross e hye wase na eyetum na wo ye wo to ayi obi a wo so ye nyame nipa adofum ye do obi bia se ye be san ba biu wo subscribe na wa share na wa like dwumadie no ye be san ba biu ye be san ba ye da mase